Abusiafo ma munyina akwaba edemo be Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje se yesane no mbadwemba ekwan so eneda edapon kese edema Tepamanhene nana edusai atwewo ampem ni finhia aduonu numbroni kansa silver jubilee eno ana wode ahyehyɛ so na enne eyeda etwato a wo kron no okukuro no wode akoso wode abesi fom na nhyehyɛ a woyɛ no wode awie ene nam so Nyansapo yakurukura krakra ne yade abepie manom Mamenka tepa ewansam kakra fanchewe tepa ka sabia kronto ayemfo anasa ntini adwetwura wo mo sante mantama no ma wo mo wotumi se empo santanyene ani abre na wafra kurojan no wo mo etimi efra fufuo na wo mo de kwase tepa bane ye bosom kase asante manfa ni agora sabia kronto enam tepa bane so memre bi enkom hye pie muo ema santeman enya wohene enu nti sabia kronto santanyene ne oti okuru wi okrare ane brawe ngoma so emfa tepa bane emfa eni agoro tepa bane bosom kase ahyanso de kase a wohu e wone ma wone se anasa na body e different se omamma ochemma enu nti na ahyanso de bie ayete se edwono fita a eda enipa no ma so ebi dida wo nsan ho ene wonom na ho a hu ya no hu se ampa tepa bane nsan no adwuma ne bi enie enne sabosom kase ni wura woda no som no a ye na edu sa akere wampem ono ni mfinhia aduonu num a wobetena akonnwa so no wadie no ane ye hye se ebubu nkonta ne akuachi ne ekwohwe a wafia pema ankro aduokono enkro no mu ebra santen ne oti okruwie ne okrawie ne obrawie ngoma so ebefa banwa ya santen na akonnwa no ninsama neto so mienu a wotena banwa so a wodi ye no Tepamanhene na akonnwa eka ho eno nenne ni mfinhia aduonu numi wo hye fa ne kokroko na wato nsade afre ne ntia dwotworo Amanhene abrempon no mu nyina be hye na nimonyam no aye enam so Nyansapo ya beduru ha etu dia ne se obobo moden na wa subscribe no share no like na fe odu afide ndi ato anu enen ye wo so hu ne wo se wutie ne wo so hwe bia no e betwa ho mfonyi na ye de akyerem midi ene abusu apani ho so aduo mi ye nwura mu na fe enne ensam no wontena ha ene ho abakwasem no ye fanto dwa enfama mo ye ba mo nyina mu Abusia babia ye we eye Tepamanhene na himfie
Sawre said there was siesia ahemfi ya no kwasem ni efe akono yie pa mfinhye duonu enum ni a wo betena ase no enhyehye ne nsa no nnwuma bi a waye no same sawre said ye ekona afei ene ye besoa Manhene ankasa na amamna ne amane esefata no enya ne ntese de ndekwa akutwa kurom na yakwa akɔfa kontonkwa na ye runabout ewo hɔ no no ɛho ansa ne de eni akyeremu ɛwɔ Agyeman Prempeh Stadium agoprama ene dwumadi ne ɛba so da bia sɛ de eni mo hene no yaka oba santene mu anma ayemfa wɔn mu akwanya no mu yefufuo anase titiri wɔ mu akwanya mu yefufuo empo ɛbra santene ni abra watena so no ɛyɛ Tepamanhene baako ɛno no ene saa ne ehu no sɛ wohwa ene de nana ayesika wa mu fufuo de enso ne bench ye ne de nsensan emamu chinye fufuo fitaa a efeeling kan wa bia nimu ahosuo bia nimu ɛna mu sɛ yasoso de asi ne so yi na ɛno ɛna da bia no ɔyɔ no na tro de atwagum sɛ wansi waso a untimi mu man ɛno so ne atro de amamu sɛ watro ne kama nana ebisɛi akyerewa ampem a ɔtoso emienu nana no ɛna yasoa na yɛde ne kwai nkakra yɛde ne fira himfia sɛ de medical aka no tie sikwa so na baabi eri ani kyerɛ ne de yɛbɛkɔ akɔtwa kontonkora na no ana yi nkɛkyɛ kakra ɛwɔ apaka mu sɛ de yɛkɔ amuhu ya nkakra na afei yɛde nakɔ ɛde akɔ akɔduru agoprama no so ne bere de na na ɛkɔ die ɛne na kakra yɛnim ɛfa Tepaman ho ɛne asanteman ɛne sikadwa a wɔsom no yɛmfa ɛnto dwa afei yenko kakra ere ya de nana ebedru ye Tepaman a esom sikadwa preko pe ehye asantema ase a wosom de otu okuwie okrare ene brare nwoma so na de amatepa aye tepa na tepa din ntimi mpa santimu na tepa yentimi ntra sante abakwasema epa tepa afri mu ene bosom kase a ye friend se baane bosom kase eno nti ebinum twa nti aka no pre se dana ebisai atwewa mpem otumfo bosom panyini ewa asantemema enya asemtetwa emine bi bai abakwasema ekura nyansapo ekire ni se awon koye aduana be ma yompo no na ade hye abusua ye yokuo nya bi ba ne bosom kase hyenkom ema nana afia kobi ampa onya ababanyi eno ene fi obesi nne no sabia ko to santenni mfa bosom kase friends ba ne emfa ni agro nimra ne abinum de bono ane se omamma ochamma enu nti se wunu ba ne ba bia ahyenso de wono mu ama ne danso aye edwunu fita pa na edane mu maso ana eda wonu ti wo mapampam ebinum da wono na ho ebinum da wo mo nsa ho a ne nyina ya ahyenso de a ekire bosom ba ne sabe na do ye ne batan ya wo ya ochamma keke eno ana ama fiti tentre di besi nne ye katepa na wotetepa ba ne na wo so obo mu na ma omuso na de ani de ani ebu esefata edema no eno ne nam so ma santenene ade satumi ma no za ono ne woni fi ne woni nkeka wa bia eno nti wotumi ye fufuo abre bia opeso yo bia ompo ono santenene watena se de besi nne aya ahyenso de tuba santeme ma no ma eye tepa aguna ebi obiri konfo no chi ni kromo a wono nso aguna na nanom akonfo etimi ye fufuo omo wo obiri konfo no chi eye fufuo ono firi wono a ansa na edu ba bia sumankwa enso etimi ye eno nti atitru ne ani ntina umtimi ye fufuo no wo na me de wo nsam ede atodwa e wo ha no sabia konto ebia na otwe abrane nananwa dia na fo mu di ja ede ebaye esoja kane na abusua nkan ni nyina da wo mo ansa no mo nsa akọ wo ma no nananwa dia na abusua mu ena ye nana ede sei atwe wampem ofre enu nti na jese tepa akonwa no adehia wo mu firi adua na abusua no mu no wono ena onmu dibie ema ne yeye nana piao enti abakwasem kakra fa ho ene se de atwodwa ye de nana ekọ enkakra kakuma bi na se yeduru agoprama na Medine Ebenezer.
Abusia ye nana edusai atwere wampem atena na pakemu aba bidrewi afei ena oba danso e wana fomina tibire kese nufutabra ba manzenya enuma no sabe sedi asante kano ansa na bemma bia benya baabi pa agina no na wo ba wodi afutupa ene adwempa ne yakomakro ene wodo edeta ne chi na aba Tepamem ne ye kana na edusai atwere wampem Infinshi aduonu mu wadi na ye fe na ye akona ne mpuntu dwuma ebuso e wo Tepamem ha dia ene ne de na asem bi bema nana agiwa apemu ono ye Tepamanhene Hemaa ono ene wayi ne ti a afei ene ono so ti ne sekomu ayemfotena pakemu wahema etena sekomu a nana agiwa apemu atena ne sekomu kama ono so e de aba be pie dwumadi ase nana Appiah Yaba abedrewie sade ye kan ebre kono ano buntunyuma nana ye di betudwa na sese die oman na oba no wode na monyam ebetai na na edu se atwere wampem ene finshi aduonu num wadi amana ye fe no eye nana kwakukuam eye mamfo man ehene wono ena wayiniti a wo ba enye asemketo akrei na na ebe de ne edibi efam ne de amamu a wo ba na Tepa Training Nursing College e wa hanom ansa na edu se atwere wampem ebaaye
Oba ndi odi si na ni so bie ne se ene no nya biaye betete akyerɛkyerɛfoɔ nso ɛno nso na bɔ foto ebodwa ɛma wɔ hyase bɔ foto de tumu a ene ɛno nso ha agoprama ye di so agro yi ebere di kan busu apanyi mi di kutwa wisi amimi no santamo ɛba ya no bɔ foto na ye de aye teachers training no na ye mfuturo a kyerɛ na fasuo bia ni ho ene na ye na agoprama preko pɛ a kyerɛ nsensan ne bibia wɔ so a wato fasuo ɛde afa ho a ɛhyɛ nkran na ba ye ene custom for wɔn manya wɔn office wɔ ha adesua mu apɔmuden de yɛnka empuntudwuma na edu sɛi atwere wampem a wɔtɔ so bienu ayɛ ɛde amatepaman no amatepamanfo obi a etukyɛ ɛde manoa wɔn mo ensi ne fam ɛkora ɛwɔ ha se abusuafo Kentampo Manhene ɛna wɔyi nitia wɔbɛyi Kentampo Manhene ayɛ amana yɛ fɛ sɛ ɔhwɛ mmaba edi n'anim na wɔn nso amammerɛ ne amanneɛ wɔn de agu fam wɔn mu hugya ɛtubu kobonkum ɛtuko nifa ɛfɛ yie paa nana fanyima wɔno ɛyɛ Kentampo Manhene wɔno ɛna wɔyi ne tia wɔne ne dɔm wɔn modu dwabo yasia ɛnɛ Appiah ebedwa Yes, Manso-Nkwanta, the running mate of the new patriotic party. Yeah, Dr. Martin Nyansapo Tv. Yeah, Papa. Yeah, we are Santana Odufo. Nana. I'm on the club for get to me. I'm in the chair. Dr. Martin Nyansapo Tv. Abusia NPP amanyuku a memenda ye di animi ya na ye kosira nim di kokromotie di akokon akoto abayi mampanyini Franketu nia be di eche nana opoku prempe a ye friend say Matthew opoku prempe sabia ko to otumfo de hyekan afei ɛna yewura wayi ne ti ɛwɔ dwumadie na ase a oba na wabɛkyea nana na afei dwumadie no wahyɛ mukena doctor yama wakɔ aba
Nana Professor Dusancho Wampim, Emma Wakwaba, Nana Machiame Madaruma, Abuadia Ewaham, Maranatha Hospital, Maranatha Hospital, Aya Yamame Agata Amwate Bahi, Babaya, Osi 2,000 Ghana cities, 20 million at Yamenyai, Diane from one of the Jumedi.
Yamame, Deputy Attorney General. Master Brother, Abusia or Manhene for Frau no so unity now ba sadia asante kotoko ka no ense group tipei enti enne wonu nua Manhene ene finzi aduonu num eka woto onanti a na aka woto enti enne no mu nyina ede wodo abebodomu enne enipa wonu so unity ayo Manhene a wo bei eye bompata e Manhene ambassador Ifa Apenten wono ena wa unity a nananso na tena konwa ne dom wo free bompata Omodi womani abechirimu sadi ye kana ya na nanom ye mane ye fese ya na sentrofo nso ani age ho bompata Manhene eye Amanhene a womo asante mantam a womo hye womo ho nso dada womo badwumadi ase a womre abusua ani emfa ye ni enchiremu e sawore sante sadi esi ato na eba no onsi agechiri duku fitaa bi na obi beka sen haban ane niema bebre ehyemu na so kwabna ne nu ohim suidia ani ne ye obarima ukodufo ba kwa no wa asante mantam a Okani nuanom baanu hu aduma kase ene adwoso won de wo kra eto wo ba afode de ma asante de ne ho de firi denkyira ensamu wan na me kan ye me ka Kumawu Manhene twenebo akodua nsia na mu barima safo twenebo akodua okodufo ba ma wonsinso ma ansa no ahamo oniademfo a wo fatuo tutuo de kum natamfo ma natamfo ekoda enne wono ena wasi etwemu a ofiri Kumawu ton an wode nani eba abechiremu Kumawu ani asante de sabia kroto ede seba fan ene fomo a emu abakwasem ani mu nkyiremu de enye ne ene ebeka nana pia ye mo akwa aba
Abusia Manso-Nkwanta Hemaa ena wayinitia wobe nana nyako abrasika otoso emiensa sika ne redie eni ne din ese nana ena ekukura krakra free Manso-Nkwanta ton a ono so de nanimonyam abeta eche maremfi za oba sante mem hanom dia Hemaa no oye babunu kura nimfie ewo fom a enye asem ketwa nana ye mo akwaba Abusia sa wo hwe Hemaa ho fefo tuntum kokko be no a wo mayi omuti a wo be ya eye ye ne ankasa Kenya se Hemaa ena afi yamfo emaremfi wo munyina ye Hemaa wo mo esum sikedwa wo mo so de wo manonyam ebeta wo munia Tepamanhene echi nananom ye mo akwaba
Abusiafo de wayi ni ti a wo ben so eye Essumegya Manhene. Aduana piesie, aduana wotwe abrade. Ono ena wayi ni ti a wo ben nana ochikusi ntrama a wotoso mienu abebio. Kakra me de famu na wo hu wo a wunhu ye na wonte da no. Ye ka Essumegya ne asanteman so atete bi abakwasam kiremu pa ho ana asante pie firi ya ye ba ye besinne yawa esikwa ye bebu na esiwa ye mfa se kan enkan mu da nana ochikusi ntrama aduana piesie no ananom aduana fo wonom kɔ bansa na busuanka ye nya bibia die nana ye mo akɔ aba.
abusiafo techre hini ena ayi ni tia ono nso bei e ma refi sa techre ayi otumfo ebre mpwa okukuru no krakra no chechre a wode bebo odiote okuru no krawe ene brawe enwuma so doctor ena one ne dom ayi ni ti nana yemo akwa enche ena nanso edi ni fisia na e wo techre oso ni kokuru enei wode nanu nyam abeta Tepamanhene so echi abusia jumedie sei entimi amma so abra sabe de oti okuru wi okrawe no obrawe nwoma so opemso tumfo sei tutu asante merra oma asie na sabe akusabe ekroto sade asante ka no otwe enkodwa kora ne nwoma kọ aboa wansa ni hwe so oposa ne nsam ene yewra otumfo sei tutu ne nyuma dọọso na asante se wumfo dọọso so awoye ni nyina enu nti afei ana wohene ankasa aba bedru na wohene baaya na musini nsuta Manhene nana asamoa jamfisa kire okotre ahene ono ana eneye opemso tuno se womna no mesina nem na are santra ato a ebe ya mane nyanwanwa sansa santene se otumbofo se wonko no ngosi na nem obibia mu a nipa no kote se santene tinene yo ni dwumadie ni bibia okodie bia no age se santene pepepe enu nti na nem wo se sante di ka ato asabia kronto nsuta Manhene bemma nwofefo ni kontwitwaye te se drobenye otena paka mu nu ohim so na wo baba besini wura anan nana asamoa jamfisa kire okotre ahene nana yemwakwa aba mo ene yo
Nishra Amamo. Did you move also a Gamubi? Nana Odu Fofa. Tepamanhene Asiana Mumira. Of him, so as one of the city and that's what translate Apuro. Don't really be. And it's a struggle. Mama Yanka, walk now. I can't go one over my Yo, yeah, to add the so. I think I'm a because of Bruno Manhene. That's a brag of V. Asante Mensa. Appiah was looking at the Semenesica City Appiah Canada together. I have to be a do. And now I decided to walk to another room. So Bruno Manhene is a photocosia, the first show. Nana Machami, over a pencil. Nana, I will say, I don't know. Well, you know what the time, so. Nana, I will say, I don't know. Well, you need to. Yo, Nana Tepamanhene ba sudi mubi. Hemaa Nyansapo. Tepamanhene Hemaa. Ono sudi so. Nana no. Yesre nyame pamamu. Nana Tepamanhene, Wanyini Nyansetre, Odomankoma Bwadie, Wabawuti Brekese, Professor Nana Edusai Achene Wampem, Sena ya wumfrinshia duonunuma, na yasi pitira wamene yanka mayen, asere wedia sebuo bako, adia chira Tepamanhene chinchinu kwa benyina, wase Tepamanhene. Asante mai, Ghana mai sientia. Ahinie yanton, ahinie yanto. Ahinie yansra, ahinie yanfem. Ahinie yamonitunsuom. Ahinie yifrititio. Ahinie yifritete wadomankoma. Tepamanhene, Professor Nana Edusai Achene Wampem. Kunemom, wawaku kodro. Odomankoma chiridiam pombasa kwami ya dom. Wototurobonsua wotonso beria. Wotutia sekanko. Weshiraw. And naya wumfrinshia dionunum. Tepamanhene Nana Edusai Achene Wampem. Kwa debia wurefian kama batafuodi dadebo. Ateka chire wunu ka chire nyansania woma bato.
Srebua sichinya nkumadu katawra woreda demono. Nana Tepamanhene. Oni monyamfo a wodi mpuntuo. Enkwaso. Abra Tepaman. Medru na Tepaman ma. Wo mutia menaso. Nana omose mense wo se nhire bi wani mu ne akira. Wonkoto na yamfama. Danso a wo danso wo wonfefo mo. Wona wonsaso weden. Nana Tepamanhene. Ejumawura. Impuntu nyumawura. Enne. Wama yatsi yadini pise. Nana no mo nyamfom so da biarada. Se wonka wontribomu. Eyi wo matepa krodue. Tepamase. Nana yamfanye na yashia wosaso. Wachiri bindi akun wa mirikisia no ma yadia darebo aja watata. Professor Nana Edusa yachine wampem. Wona wuti ababe. Adoma nkoma boade no. Yase edua na chia brade nyankompa sachi. Odue jema panchire ni omansuo. Jebina na wobobi dianka yetirato. Edua na fuase bia bruse bia kronto. Yenhia mankese na tachramentu ni anika subom. Nana Tepamanhene. Professor Nana Edusa yachine wampem. Ene wana womame. Ohema ejewa kodie. Okodie bresia ma wotua nsem moja bumbo. Ohema ba patati akokonam na pechie so. Ohema ne ho efe. Yesa ne mrane se. Oba ni tite ja seta fra boto ne hune san na nim te sadorobe na no fafa te se ko jan homa. Si agum ye fita se suchirama na ne konwa tita sa denkum ne srachi anhoma. Tepamanhene Nana Edusa yachine wampem. Wona yedi wajina kasampre be poso atobo ponto penkura ma abopon wada na sokroso. Mama nsanya chi aguma didadie. Wona yama wasaya watumi dia bodade so. Yama wokoto kro watumi dia bo nkwanya ma yatene de. Wama yawunu ne se. We bema. Wama yawunu ne se. Enya bema ne bema. Bema ne nia wokotie bese. Wadroma nkumanya nkubon shirawo. Tepamanhene Nana Edusa yachine wampem. Enfrinshia dionunum yisafata wododo. Tepamanhene. Wana waye mpuntu bebre. Ene yechaya ni shebenkum. Eshe nifa. Tepamanhene. Wama wukro ayakrabeshe. Se yasha maketa wusisie. Se enade. Mpuntu awodu awaha. Waye mpuntu ama yedru Tepa SHSA. Wudin waho. Nursing trainee. Nana Edawa bem. Ene wunti. Yenya barracks army. Ene wunti. Yenya immigration office wa Tepa ha. Ene Tepamanhene Nyansetre. Ene wunti. Yenya STEM University. Nana yemfanye na yenya wosaso. Nana yashebenkum. Yashenifa. Tepamanhene Nana Edusa yachine wampem. We danso wo danso wo wonfefuomo. Kokro betie. Yesa wo bapa wo mpuntu o menyaye. Tepamanhene Nana Edusa yachine wampem. Se na Tepaman. O mose yaku. Se Nana Edusa yachine wampem se inkuruma. Yebedia urusie wankwemu ne yenimde nchena ka akire ye. Apampwamwa yeshadie mu ada na yabo. Tepamanhene na yamampam opam ne man. Onyama mafo. Tepamanhene wona nyansapo woso. Amade wase ne wose. Wo nyansa ni tena wanim. Epa futuo ni nyansa. Nana Tepamanhene ene yenya wusumyenu miensa. Enka Ghana fane ntoma pefra. Tepamanhene Nana Edusa yachine wampem. Infrinshia dionunum yisafata wododo. Yase chiredua mpambasa kwame ya domo nshira. Odoma nkumenya nkupon wenshira. Tepamanhene ene washe tepakrodua ni monyam. Ashe wotumfo. Wopemso na ase tutuwa bebio. Krobia yefra nwoma mpasa chikotoko. Kotoko edua mpofo enchi kotoko yedinechi ya misa wawia propra kokro kwa obranini yako.
Wachanko chamba chankwa ya China nsani ya diakon. Tepamanhene na adu say. Enyam from swada. Esa ya Tepamanhene. Nana wunim nyansa. Nana weni mo nyam. Entrowa. Wensi doma. Ejantu minwiri. Tepamanhene. Wama yaunu nense. Esuno dawuro. Ena suna kunkona dawuro. Nana ma Appiah. Nana Tepamanhene. Yase yadie. Yamfa yansa benkum nkyira ya fie kwan. Free say ya wonhene ni monyamfo. Ya wonhene ade afa ya ne fe. Ya wonhene wade mpuntu abrayen. Nana sa sada bi wo ha. Yase nana wuti abobel. Obemfo professor mua. Ni monyamfo wa ni monyam nyira bedwam. Okwanta bisa nyansa bisa. Wo kire bindi akon. Okokura kwakukodurufo. Bema mu bema. Nana ma Appiah. Nana money yo. That's your brew. That's your song. That's your nyama. Essumegya masi. Ja. Bini apeli nana Kumawu hene. Nana Manhene ni apeli nana Kumawu Manhene. Aduana PC nana Essumegya Manhene. Ja. Aduana PC nana Essumegya Manhene. Bini nana bompata Manhene. Nana Manhene ni bompata Manhene. Nana Jadamu Manhene. Ja. Nana Jadamu Manhene. Utufo Jadamu. Otimbre ngoma so asante mawura. Otumfo asinamu. Ne jina Tepamanhene na de asidakese ma utumfo. Ja. Yana na Manhene se ene ojina Tepamanhene mu ade asida ma obo ade awura otumfo Nyankopon. Ya da yewura otikokoso Tepamanhene afa akonya sene adanase. Ja. Na Manhene sa afa akonya we susu ada asante mawura otikokoso otumfo se ti otumfo mienu. Na daroma enene wama meti baabi a metie. Ja. Na daroma enene wama na Manhene ti baabi a wotie. Ne fie dunu ma media ya sante na daroma na edi sa Ja. dunu. Fie dunu ma wodie na sante hene waka ho no wodi san fie dunu. Eno credit say obi a betra akonya so a Ja. edu bi a eso bu akonta kyerɛw. Obi a so betra akonya so a na dum na bi a o so bu akonta kyerɛ omanfo. Nti na me 25 years. Ja. Ede me penyin 4 years me di bu akonta kyerɛ me wura sante hene ne asante ma ne Tepamanhene. Ja. Na Ghana man nyina. Ja. Na Manhene se ne fie adonu ma wodie yi. Wo ya na dwene se ene obebu na konta akyerɛ otikɔkɔ so. Tepakuro dua yi. Asanteman ani Ghana mu nyina na bi aso Tepafo so. Se yewura dawoma ode akonya ma me semen transfer no metimi aboa amatepa akonkan. Ja. Otikɔkɔ so adaroma ode akonya ma yewura yi wotimi aboa amana Tepa akonkan. Adaroma. Ja. Fie dunu numne. Ja. Manfo abomchido. Ja. Yaboa me. Ja. Yaboa matepa baabi a ne wo no. Ja. Eja afiri ho. Ja. Ja. Enfie adonu numne otikɔkɔ so adaroma. Matapafo anya kwanya aboa no amakane baabi a ne Tepatia no ene enti sa biem ya pagya afiri ho ekɔ baabi foforo. We nyina ye dwumadie bi a na me didi ahye wura sante hene animonyam. We nyina ye dwumadie a na Tepamanhene edidi ahye sante hene animonyam. Na ye de ahye Tepamanhene animonyam. Ne sanso ye de ahye Tepa animonyam. Ye de ahye asante man animonyam. Ne so de ahye asante man animonyam. Ama obi a so betra konwa so a. Ja. Wo hu se eye se wotimi ye impuntuo de hye nkomfo animonyam. Ja. Sai na bema obi a se wo betra konwa so na ye wonka ye se wo ye impuntuo e de hye nkuro animonyam. Ese ye bibi na daachi ni ho a nchirima de aka ye. Ese ye bibi na sa daachi ni ho a na nchirima de aka ye. Eno ne botaya nti ye de obi tira konwa so se bra ne be hwekuro suma ye. Ja. Ne botaya ye de obi tira kuro so ye de sina no se bra ne be hye kuro suma ye. Enya ahinie nko ne ntumafra. Ja, ahinie nko ane ntumafra. Ahinie ni se obadwene wa manfo ho. Ahinie ni se obadwene wa manfo ho. Omo sukuu sem. Omo sukuu sem. Hospital sem. Omo hospital sem. Omo nyumayem. Omo nyumayem. Na oboa ma okuro
ɛyɛ nkɔso a wo hene no wo na hyɛ wɔ ne munyam sɛ woboa ma okuro ɛyɛ nkɔso a wo wɔ henkuro no na hyɛ wɔ ne munyam mefa akonya so no ma da Tepaman so asepa na ma hin so mefa sa akonya si no da Tepaman so asepa beda local council for so ase beda local council for so ase of churches ɛyɛ asɔre nkabom ko a woni mpa ni kuro mu ha no ɔdɔ mu nyina ase na planning committee for so ma da o ma se abadwaku a yɛ kan ehu bom hye hye adwuma die so ɔde na seda kɛseɛ pa ma wɔ sanse nam wo so na ne da yɛduru baabi a yɛduru nam wo so na ne da yɛduru baabi a yɛduru Yura sinamu nana Tepamanhene. Otuwaso asinamu nana Tepamanhene. Ene day 25 years ye disi eni so se ye pese ye pesika ne ye baabi a ye be frɛ ho se event center ana baabi a ye betima ye nhyiamu. Yana na man si wona na man fo hia ye ka etipam ho no. Na asese ye sepa program adwuma na ye die ye kabia ye de be ye event center brofo kasem baabi a si apesi di dwuma die bia na esekura ni monyama na manza nyina ho bayi harwansa bia wa na ye yesa dwuma die no eno ne si ani so eno no botae si ani so ne botae si ani so de mesrama manfo na man so besana manfo ele panyufo etu nsafra omo ni panyufo etu nsafra wo se omomo aye no omomo an se de be ya ibitima ye dwuma die a esi eno na man ni si kwanta dia fi di sika na ya ni sada ni saye mo ne Hemaa na manfo bibia di sika na ya mo etu nsafra mo no mo watepa na ye be yenso de ahye Tepamanhene na ye be yeso de ahye animunyam na yeso de ahye Yura Asantehene so na yeso de ahye otebra wira kran mo ma so asante ma wura animunyam nadadom fa akonya so na menua no mpanyimfo amanhene e ba ye nyina me de aseda kese ama wo na ma yi so be fa sa akonya so na nua no mpanyimfo amanhene ba ye nyina wo de aseda ti otu fo ye popo wo e de ama mo nyina na nanom amanhene nyina da amanhene nyina da me da o mase so da mo nyina mase Tepafo nyina Asanteman obi oba adwabo bia aseda kese nam de ma wo na yi sa asanteman obi bia ra oba adwabo ya sidia aseda kese na wode ma no media force me da mase nyansapo fo ye wura so kan wo nyam mo da mase mon mama dwuma dia ye fese mo na mama dwuma dia ya fe timi da obi ase da o mase wo dia wo isika bia nyame nhya na nanfa so tweda bonse obi obefiri akobia nyame mfa no kodra so no ya bonse o bo ni ba mo ba ma ni tukwan ye yiye obi bia obefiri akobia nyame ka no ya ka banso ko ni ko fi aso do bibias na se o de kasa betia o do bibias monikasa here Tepamanhene ene Tepamanhene Nyansana no Zion se lo siri wasa fro be kasa no Zion yɛhwɛ Tepaman bomo akotina mu di wo asantim Zion se lo wasa no wasa fro be kasa no ye be Tepakroi ene Tepa omu kwantemu a omu bo ana omu dwadi a omu di ma asanteman Zion bomo ne asanteman sunsumu yɛticha yɛchitae se lo wasa wasi ene Tepa omu ne asanteman nyina sunsum etitafo Zion adi ntra yɛde kɔ yabakosɛm no nie Zion wasi de ntia wo kasa abakosɛm yi ene obetre matemu Zion sɛ ɛbrɛ bia no hwɛ de ufre Zion se lo wasa no wasi ebre bia woni pa bia ato a ehwe ba esa wo hwe ba bia ufre Zion de wadro ene de wodro Zion ɛne de wɔde krɔ ene de okro ene na esa ba bia ato a ohwe Zion ɛno nti na ɛna yɛdi Tepamanhene the 25th year Zion wasi nyenti o kasa se eni ba bia otutu a ene ba bia wodro ene ba bia ufre ene ba bia okro eno na nne ama na Tepamanhene ene wanya mfia duonu a yenya yedi asemu ha Zion ɛbrɛ bia otumfo ka sɛ Zion se o kan no wasi bia kotokwanya se na o kan ene o be ka temu Zion ɔsɛ mama mo asantesɛm ɛnhiam Zion wasi se kotokwanya kan wasi da bia mo asantesem ehia mo Zion na obi bebisa sɛ asantesɛm ɛne sɛ wasi o be sa asantesem no ene sai yewura o be tirem Zion ɛbi a wo bia odwene ukro Zion to wadwene asante so Zion wasi da bia wo bia no esa wo tiri ukrom wo wi a wasa ga dwena asantesem
Zion. If so, when you be my ukra, when you be a masante. What is a weird ukra? Why am I Sante? Zion. And until a year bought Tepamanhene, Nabasui. What's it? We have a ukra, why am I Sante? And that. Yabon at Tepamanhene, Abaso. Zion. So, Tim feared you don't feel fear so. A chess over Noya Brante Quapa. Zion. What's it? And now, when I said Tepamanhene, now what trap on us when fear your Luma. All the time back, not a mine or trap on us. No, you are Brantya. Zion. As more head waiting there, a Matepa, Netapama. And Sierra, they are not a mine, I am a tepa. Zion. Nursing school education. Acquire school. Zion, what's it? Would they ever let a pie and now acquire school? Dear Copiano, and another mine. Why, Zion? Be free to pay beard and say cinema, so free to pay. Zion, what's it? What be a free tap of program or Casa? What it is a city woman who's a pack of free tapa. Nina, get out of a mine, I'm out of a entra. Zion, And until 2 can say, and only was Santis. what's the only thing I got to your casa? I know anyone Santis, and no any Santis. Zion, now be a bread asante. Zion, what's so one be allowed to be swapper, I was Santi. Zion, And until you asante Casabi say, Zion. the opa de Cocotocono, Yena bro. Zion, what's it? Everything I was Santi said. Your pride, dear Cocotocono, Yana bro. Zion, Tepamanhene, why a dear. everything say reckoning. One point now, Tepamanhene Abaso. What's it? Not Tepamanhene. Why, yeah, the papa. Zion, And until Utum for say, ordinary shira, Zion, and the BBR. Edman say, Obesatna soon fear a dunum beam. Zion. What is that? One of us say, Cotocomanhene, Cotocomanhene, and so I can't tell Tepamanhene. What's it now? What did you fear your minimum? Was San was San, as I didn't fear no, at your minimum, as I can out of Tepamanhene. Zion. Omo enim said the Tepa, a shall said the Adrunena, Zion. and Tina Utumfo, a Bonabasso. Zion, what's it? Do now a new Tepa, as I say, and I get a bad doing, and don't think I got to him, and now was out of Tepamanhene. Zion. And now for a America or Koya, Zion. Dallas, Houston, or Minase, Omo Sheno, a happy silver jubilee. Zion. Say everything. Was it not Tepamanhene? We're not before. I know no man. I want on it. What do you do now? I want American no can say. And near way. Nami won't sell papa. Zion. And Tiaman, happy 25th anniversary. Was it and that Omo would have and that you made your wood day. And now I would have Zion. Utumfo Nkwanta, Asante Mankoso. Zion, say everything. You say. Something about Enquaso. Asante Manquaso. Nana mine na Enquaso. Nana bring Monquaso. And you go from Quaso at Nakona. Monquaso. Zion. Yura, what's son and Amina? Yura, Damina Masi. Zion. Yura, that's every. I'm so for Nania, aha, and a Jumetina and a basso na this year. Said the card to money no Santa Yabusum Cassiapa. Oba, why a Tepamanhene and now I do say actually one. Ah, and then in Fisher at your nunum. I was saying one fana best and I watch you dear what yes you are. No one says no, and our crown will cry. Now and then media what did for fair. I will add my prempe. I will promise no. Yadina Ebenezer. Aha. Nyansapo Tv for you say no modern no subscribe na what say no one like it what do I do chance so dey ato ase e dey amami ye ne keje bi ne nya e da foforo no ye beto aso na ye dey amami ye mamu nyina mo e ne hwa waje ahene wa Eden tin yebube ne brebe nse si yebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din do obama
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame